me your love. Give me your love.
I'm so hard as well. We need to celebrate. Heart to God as well. We need to listen to what they sing and just help me sing. Sing, oh yeah. Sing, oh yeah. Sing, oh yeah. It will make you rock your body. It will make you move your body. It will make you move your body. I will sing, oh yeah. Broken Zimoya, it's your kind of music. Broken Zimoya, it's my kind of music. The mood is alright, let's prove it all night. Don't get so lazy, yes, something so crazy. Listen to what they say, and just let me sing. I was singing, oh yeah, I'm listening, oh yeah, music for singing, oh yeah, I was singing, oh yeah. It will make you move your body. It will make you move your body. It will make you rock your body. I will sing, oh yeah.
We have good sound, engineering, we have decoration and good pharmaceutical. Odan kasana mindo
Good engineering, we have the corruption, and good pharmaceutical. Bata ya manchia enu ntisa one na mpatise me hu achire me a mane nya wa se ni hia emu ene nguso na one mse me wo ho emi ni obia me nya asemu a me dia no nti bo a me mayenka ya de me kwa ge me wo ne sanso aso ho se wo so nyonko aba asemu a eya da ho so ebi se wi ati mo aye we obi dia ba no bi dia na mo nti me nue ya no do ya ho biara samia mobo masamia mobo na metu meni suento bieni asasi so aye we nyo yankwara so eni kenti mini ya no da ya ho 93.3 music upon music, music upon music, music upon music. Empani kayamba Sabenu suemia Nansu baku akono Mekani sena yeyenia Reme suma mini binti Na trimpo panampo Ao nenti se anda sama Siya kasi awonchire mra Anasi awonchire mo Ebata ya manchu edino Enye de betu yedem Ayesu asori anopa Self come the wa Udi ediane kakrebio Anasi odidi bebrempoa Ebaso nyuno jua enye na komedi udio bosi amponse binya samwa emu wani muso mani nya wasemia na oni musemi wo ho emi ni obia ye de me kwa de me one sanso aso na minya efeni su enya Ahenkan 93.3 Masami amabo na metu meni su ento bienimi Asase so aye we anyo yankwara so eni kenti mini ya no da ya ho Bata imantia, enu ntisa one na mbati se. Me want to
Maninya was in here. Everyone was so now in the same way, I'm in the Obia. Minya someone, Median on Tibuan, my anchor. Yet the milk quite me, who next answer soon. So, son, young Kuama, someone. I down so. If you say yes, my way, obedient, but obedient, I'm in Timmy. Then I know. When the baby are asking me, I'm a boy. My son, I'm a boy, I'm too many swine to be enemy. As I say, try, I know you're one, so I need that to me. Then I know. We have good sound, engineering, we have decoration and good pharmaceutical. And I'm a coupe, and I'm into my friend, and I'll check your body and the enemy. That's my daughter and Ruan. Me and Papa do Sibina, I'm real free with your own. You want to run your mistake. But see that I don't buy it. We know woman don't mind. We knew about this year. I do with them, Yanni, my foot. Grand I am in we didn't see people what was there. I do run again before. See your body, let's say, what's looking that year. And the year who go.
you are baby. I do run there no more on you. I can't get no more on you. See me your body let the whistle see that ya. Dear Upo. So see me now, okay. Tell me now. It is so see me now. And dear Upo. Tell me now. So see me now. And dear Upo. About God, yeah. Give me road, and I want to see. So down, and dear Upo. What do you see now? What do you turn on? Ahenkan 93.3 FM. No na ba pa ho sima aduasan nwotwe. Ene memenda su no mun say yes. Ya tena si die. The exam bebrina na ebremo titi obi kan na waji se titi e obi kire Otuo Acheampong maji medwa na mi ye e mama e sasa na mapamfo no so agi omo so omodwa ene hanu meye butu na me kai mo se ene Ghana yenya mfie eduosia enan yes Bruce ba mi yeye George mfie eduosia nan yeye wa Meni afafla yaka smiti dia poto yuom onyane mapeni ya konfra ananame ni penye ye are ni penye ye are ni penye ye are penye ye se Ghana ye nipa o mama ankoko ahomije mu adwuma mu na se onya mfie nan ewo fie nu semio o matemio o matemio o matemio oh masemio oh masemio na memfa sa akonya weso emfa enase ema ene etichafo ene schoolfo amoba ha num se eba be share dwumadi a edi ye Ahenkan quiz enonyam
asida kese enkoma obi bia awofo a mogia mama yen teacherfo mo so mudi modaje eba ye ene mofra mo so mo se modaje eba betine mu ba be ye quiz ni ma ye nyina ye kase nyame onhira obi bia ene mimi ene ye 6 March 2021 ene so ya tenase titi obi kan no waji so titi obi kire sa adwumadie ye na eduru so no ya yehye so ye de yehye so mapamfo ha no msei enen so ensanfuo no eni ehu gidigidi na me kai mo se sa bre mutimi so ahwe live o Facebook abefo ntakese ne so live Facebook Ahenkan FM sa so na YouTube uko YouTube nso ene so obetimi ahwe yen e wo ho no mo eno so ye Ahenkan FM ne ye Capital FM Ahenkan FM ho no so ohwe wo ko no ma obetimi ahwe yen live Sabria we no kase mo ko no ma musa ebetimi akan ho no na ye nyina ye dinkita ho kuma ba dia no abika be mu asuma wancho mu asem ya obidi she na masem ni ensem na ohwe etwa mu no ye dwendwen ensem bi na ye si abusua ene enton ensonsun ya ewom ene ye san betena se na ohwe etwa mu no ye wie abusua no ho nsem ene ye ba enton so enti no min celebrate no meko mapamfo ho no mo na omode hello oh masenyo oh masenyo Ahenkan 93.3 FM ana masoguso a mutie no sabre wo hwe obena abo no nan apa ho sima aduana miensa meko studio B na madai ma pamfo ameni omudi djuman edi abuzianfo makwaba na mo want to say na prova na on so want to say bibia hye pa bebe we sure bibia hye na ofa ana dia say dia we wani dia say dia ene mango ye ade o bibia de o ba no no obi se onto ko kwen mo na bibia de di mi ba no nsemfo bia me nom ye ne kaya ya kaya mama bo kakra o promotes na de bra mi e mu ode ntimi de ne de no nom fu sa oni kopa o mo de bra mi eni de mama ofa empen fo ebu baby say e komodo say de kra ntimi mfa on samienu eni di David o de e kom woni brio na say bia o de ede ho oni brio sa o ha da chi bia betimi aka bia afem enye sa o nsemfo no nya bi nom wa o se kokwa di asa o se kokwa ene ye kokwa ni ase gampo na o say ne e be ko on ma ba de ene say ehu ne be e be to yebo e be num mpanim yo ebu se fam akwa ba bi na we semre no we de ene Ghana ye di yemre pa ye papa pani osajevo Dr. Kwame Nkrumah ai oji yemfa ahudi ma ye no ene na yenya emfie pori aduasa enan eya na aduasa ne aduasa no eya na se etutumi afa so enso obo me kan yi na mafo ne brofo ene aduasa enan etoso sen kan oye nipa ankoko ahomjemu ese wodi emfie nan e ofie ai enti ene ofa me pese nka obe man abakosem kakra e dia fa Ghana ho yo me da se me tiatiefo nyina na wo twese na manfo antimi kan na made hie miensa ene da fo mo aja me yo mayi nti na mani abre nti na mama ehu me no ne wo yakọ Jameson Ghana ye ka Ghana first ne yemfra ne Ghana ye friend Gold Coast se ye papa no ye nana no kire se nka Ghana asase no be bia wodi unan biti bia wo benya sika kokko ho nti ni twidi ni afre sika mpoa no
abrofo na di kan bae no omu du mpoano no omu hu se gold wo ho omu be two gold Don Diego di Azambuja ene penifo bi no omu be two gold e wo mpoano ho sa dia odinya boy na meka se ye OJSS na go bo bia me mate ba ko bo si Don Diego Mr Dambuda Don Diego di Azambuja nti omu bae no omu be two Portuguese omu ne di kan ba o me mu face to omu be two mpoano ba mpoano tete se ne mpoano ye even kra first no kra no se ugina mpoano na wi abo a ubin se anwa no mu twa yerew sabri nyina wo ya ugina mpoano hu se wi no da so hu tina tese yi sika mpoano ankasa ne sika wa ha nti na mo mutundin sika mpoano na sa yerew no nya na yesika na ne ne sika bate ne de akoye benfo se ye frɛ anwa bi akoko sika kama ebusa se na se yesi aye kwa ehu bi oni e fa so aye na ye hu se yesika ho akoko sika ayese trent bi ntene de ende wo ho ba ende da ebi wo mpoano ho nti on bedu ho no na omunya sa sika no mo tudi sika mpoano sana mfre Ghana Gold Coast sika mpoano to om tudi din Gold Coast sa che sika mpoano na ma Ghana be ye Ghana na enkanti de ne mpanifo no na om de om ni mo hwe om de om sika na ja om to om de serewa na ne ye de to ade wo nkantiti no Srewa ade fitana say you know cows as abrofu ye nsuya binti ade bi demu no ya pemu ena nananum na omude to ade no na ne papa no de to ade say o to o se me to semi no obeyi anu mienu ndi no kura mponya se o tade no ebi obeba na wa hihye wo niema no sisi ho se ntoma ne gu ha ko bi ne gu ha we da ha enti so oba na so opeko bia oba na ode sempoa no ba ko ato ho na akogina baabi kakra kakra na wasan ba enti obeba na so oni akon fisika no a aje se ne boa no na afa niema no ko sana enti de so omfre no adwadie kom adwadie se mon prepare ho oni friend silent trade se mon prepare ho se ode to no ma eni entoma pofa na de begu ha oba na se serewa edu na ode begu ho a na ode egu ho na akopa kwa nkwa ni bia tena be sisi manum to ode begu ho no oni akonso abetwam oni akonso ababehwe enti oba no ohwe ntoma no ohwe sika no a otiesu no wasan akọ enti wo beba ne sika ni gu ho na niema no da ho na de okay na se me ode egu ho no na se nipa boni nso bia be sa wie na ofisi ba na wadwen o say can't ne say nipa boni sem no ni bia say akromfo no na ndo so za papa san na ni ho enti no ba na say go sika nda so eni ofo wiase sisan o wiase asisan enti na ya ne ma na mafo ya bre yo ya nso tetefo aso ye no eni ye ne ya nso tetefo aso ye sie tetefo aso ye ya nka boni bi enim na oba na obehu se egu ha na esese na se sia pa o de won si dia to na nam de enam obi mfasika ya aduane mbo mesi wono wakọ na wakọ aba ekra ya na o de to no ja wakọ aba ani e friend silent street kom adwadi to kwani okay enti so oba na se sika ni na mo de oh yes enti na am friend tete no to kwani ho basa bi eni ho ye do ye ho ye hu se anuanom kanti tete na mpanifo tie enti se mentro ba bia mi krom abo krai baabi ho efro anyunyuma edan no bobɔ ho makoma edan no bobɔ ho pa ane na wahwe na sakofo no ko robi dem ko edan no fie no bobɔ ho nti eye kwasie behwe no wo ya pie na nti do omu doom ho odowum nti wo de to ho no sa na se otu wo na wo ba ya de sidi mienu beto ho a mpe serewa mienu to ho a oba da bi serewa mienu no nya ne boni no wagya ho ko nti wo be san ba ne sika ni go na niema ni go na ne tete wo de serewa ni bi ka ho se ebeso nti wo de serewa be mienu be san ka ho na wo nti wo be ba ne adi bi aka ho no afa sika no to zo ba no abefa niema no tete wetu aka enu edidi enu na afa die se ne wo kan afa ni nipa bone do so be no abetam ni nyina akọ bi a won fetika kora nto ho no me se fi ne ko ye nto nsa biu ye be pre bre ne aba ho no pa because me na de okay na yes na kan jit no na nipa suro na nanom abosom pa esin ye nmre mu ya nya mesem e wo ha no me be ba kwan mu fa bro fu fa so de bible ba be dada ye nya ne e bibia se se ne wo kan ye be ba ho ye be ba ho no mo ye be pre bre ne de ho no so nsem no so ba be dan tifo no so aka mo dia o mo so mo nim e de a kire ye figo yeah, minua. Me ba cho memra also.
kakra woni me fa Ghana ho yo de betumi aka ne nyina ne se ye nananom no ayebi papa e kire se wa wo hwe titipa enei menia wo hwe ye nananom ahofama no mo ye no tete no eni na kire se o de to won se ensakra ni bebre aba entade hyemu edidiem nantiemu obi beye aduane obetwan se ni nua beba ansa na odidi nyina dom sa toyo akrum show enani ho biom ene kise etwitwa 19 ne yihotna kise ensem bebre kise emrentu asem Ghana kura wunche sika wuchi obi betika kura na yam sichew hwese wahu se pani so neoma na nka obeje akwakoja no onfiu kra enka no na akofro ehyen a na se panimu wakola no to na wo se panimu aba no ba bigine mu a esese wo sole e ma no tenas eneni ho ncho no me simi kofo bus ewo enkran na bus ni yegegine mu sa ana mame abrewa bi baaye ana na ababawa bi ti wono no ka chene se ne ho mfa no nti no anka be yanka odi osre no nka o ma no ntina akonwa ne so be hwe adapa baba we esani gu ma me so afi na nipa ya oka no mi na I say yes afim afi mama me no do no o ka say we na chi no so we na mama ni se o me pa cho de tena te se o hwe ye anamafo ya be ya enim bebre asesa o ya bra bom enim bebre asesa o ya bra bom bra to aso enim asesa e je se mimi hu ni se o hwe ekwakra abrofo no fa so eba bese sanio memu na eche se kane no na ye nananom no gi ya bosom no edi ese nei kane no mu gidi pa o no mu gidi papa ese nei a yetimu eche se ablofo no fa so de ekwa bi ba be yiye free sanio manioma ni nyina mu na o yese ya kire o se wo ye wo so bosom nye na se so na sanio man na ne bo ye ho ban o ja se eno no nya anka duru ba bi anka yentumi nka se ye hyefa ye yesa so aja se tino emrafu no me ha yen ama enioma bi nkoso a odwen ho a o te se on ti ase so enti de betumi aka ni nyina ne se ya medicanfo no ya mo piafo ya mo yako Oma konkoden yes oma konkoden akasa no matimi agi omo e esi wono mo na anka enye nwanwa se o afense obroni oba bedi so na anka o de 1957 yesi ya de ho krampo wi na de fa ho de man ke kra na no kwa so ko ya asem ene no edidi ma ko ise 1960 e fie miense chi ansa na fe de woto nwa se isi ade o de momfa ma mo de momfa ma de na je se on person ko mu die so afebo na se stella no omudia ho die so ba endemu pefesa ejeza ye bibi e kom na so so great that's your one eni omani o mebi on master labra for na da ho kram e wo man mu so ejeza katete no ubehunu ubekokro bi mu no na ye nananom dua bi si ho anase aye esabi ato no ma no chese utumi se nananom epre ye no mo de bibi hye ho no eye fapem bi ye dachi bi nkaye bi aha edma enso nei no ni ho ubedru okra no na ba bia esane wo ne ho no na amafo ni ko gina ko din komo ko tena so ne sa so hu o dwe ho a onti ase yo mapam for medam wase enem so mukakra wa motimi dia ma etiefo efa Ghana yabakwasem ho kakra megidi se anamafo ene mpanifo a mo fie mafa bi e de ato mugoto dwem me se dwe no ye beko ene yasema kasankasa eda epunti so na otwetwe mu no se de na ye kan abusua ene enton ho asem na ye wie ye de abusua de no esiye no ene no ye beko enton so na na otwetwe mu no ye nya ofrefo bi na ne nsema o kan wo se obo ne maame abusua eye aduana ana ne papa nton so eye bretu na afi me nkomomu na me ka chene se o ntesa na eye esno enton ana esno abusua na sa ne ma me no obo yina so ye abusua
na be de no simi akọbọ o ma me o papa nton sei no akọbọ ma me abusuan so sei enti ene no na me ka say abusuafo na mo hia no sei ye be se mo di nchechiremu ema atiefo a o mo tie ye ene o mo so o mo hwe ye se nchechiremu na ewo nton ene abusuamu no abusuamu de ndie na wo twetwem ne ye enti nka ye nkọ nton no so na ye nua na ofre ye no ono nso onya ne ho enti ase ofa enti ma membra wo so enton no eye den yo enton we eye jankoa na ewo enton ena ewo busua esi akola no osose nso obo busua penifo bu besa akola ne senese jankoa na ewo enton janton yenti e ka se jan na ewo enton ni se eja le kata ebaso eja sunsun ne kata ebaso nti penifo se o papa poa no wawie yasa so papa domi wa bebem but o ma me domi wa na so papa pe wasem a entimi nya o hwe eni nti eja ene wonton denton no so egu awu na so no eja sunsun o de kata ne maso no nti be ka eja na ewo ni sunsun o de kata maso nti eja sunsun ne kata maso nti eja sunsun o de kata ne maso eno na ye nton denton no so gu ahuro bebre ewo bebre nton gu ahuro ye beba ho nti eja nton ne kata ne baso nti ontimi nka se okobone maame yemo obone maame abusua ye ya akanfo ye achimfo titru de ye boye maame abusua yemo ye papa de ni nton ne kata yenso na se mitie de o kan na se eja ni sunsum na kata akora so no eno na ye enton no nti na akora no kwa ni wiase oba yina ni nyansa ni nimdie eni bibi ode be wiase nyina no sa de na bo na chidom nti papa kan bibi kire we nti aya na ebidu ka se papa nhweme na nyam papa no aya na me dwen ho a me nti ase papa de o show de Kofi Amwa abuzo fakakra so ma me de ofaka no mene no eya adwen o baby so mene no nya adwen e kire se waka se eso no abusua no ye maame side maame ho ena enton no so ye papa ho na obi ho no ma se ne papa anhwe no nti onka ananya ofanya sa na se de onze so obi ka se ne papa nde yi a etumi dome no Debbie abuzo tio abuzo mpacho mi ba Otuo ade ba ko ne se se akola eka se ne papa anhwe no a o to be papa ni to me domino o domino e wo kwan be so se bia papa na hwe wo akola ye Debbie over ade ba ko ni se akola obebie na no akola obebie na no be ka se ne papa anhwe no na e free the more frase no e be si time a watumi bie na no aka no na wonim ni awate eno ye ba ko hwe papa bi wo no ma sabi onim kwan a ye fa so eno oba eda onim kwan a ye fa so ehwe ba so ho a kire se ohu so oba ne kone de wani je ne ho eno akwakofa no ena one no eti one no ada ena nyinse ya bem onya ati se nyinse abemu na apɛ no pa so anka se nyo no a de obeka ne se menye ready se mewo eyami oba menye ready se mewo enti no ekwa be so na abefa ene na koigu obeka sani omani nyina akire na se unya futufu papa bi tufu na wantumi anko akose nyinse no na emum unya abusuafo a omope wasem se ye behwew ama nyame ajiwa ma watumi awafa ho afa oba na owuwie no papa ne entumi anfa ni wuo entumi anko ankoje akola na nhwe no ekokosi ni mpani fie so afei ena wo ba beka se eyoba na sakola ni gira ba bi ka se me papa anhwe me a papa ne no me be na obeka betumi anya akola no Otuo enumie ni nya adwuma because minia me pacho ma membre mu anu siga kra ye asema ye kan eye titi semo na ye so ye di ho nkomo na ye si ni sunsum ekata yes sunsum ye kan ye si ye enton eti papa no se de o kan de se bia wo anhwe no mfiti ase so nkoso konko onyi no ntonkren kra ampu onyi ntonkren na ka on fi wiase ana obi ne futufo ye de ebe mu no betu ne fo eno wanko se ana wama na kwankɔ se na kora na be wiase na papa na nhwe nti akora no ebe wiase no na bia papa no
domi akwara na ose ntimi de yenya no sesi anso sa sunsum no de ono papa na krampo no so obi na no kasema ne nton na wobo no unyi ni se nananom betimi aso sa asem nimu e de aye akwara no so bibia na otuo se papa no hwe no ena akwala no aduru babi na oyi papa no amadia ene na papa no nton na obo no ebetumi enya akwala no ba se wan hwe no onim nyinse no ho hwe se ono ani de ni se obetumi akase manyinse oba oba ne kan no media midwane me pe baby fine na eneyi no akwala no anyini na se obie wa no kase me ba ni o na wan hwe me enti no me dome no da bida yo openifigo mami ntro wadi o se titi asem na ye kan no kre kan titi no na edin se papa be wo be kase nya ne ba ne we kan titi na asem no titi asem na ye kan but ene na mafo no ene mre ne sa de nyame na me ba nyame ne ho no ena ne ma no oba no wan hwe no owo no na pe no uja no hokotena ha wan hwe no titi ni de na enti sa good enti penifo dem papa no se penia no ebro penia no papa kan papa bie na no woni ba so a yasem no kre enti kane no de na akola wuntimi ko gina papa ni mu nka se nyam papa no ontumi mpon kasa entwa na yampia sa enti anka tete asem na ye kanti o kan na mafo die dia na mafo die ende tane wo kan na ma ho ade ba kwa na ma meka efitite no de ba na mafo die ni se unya kan se papa no ebetumi akabibi ene nya ne ba ne pe na atopapa fo ni bitim ene me ba asome so bete ene ese me toa no na me koki kabi kire no bi kane no de na usuru se wo be dome o ba kane de wo no na sajme die aba se wo ye papa na wo kire na se wutie na wo so wo femu aba na wo tu humfo se wo unim se ade na wo na akokoye ya na wo gina na wo sinkete se o se ope eti na oye den okofaye na won so wasinkete na wo de ayeden waje na waye wasade e o se wo ye den e wo na de ye ka na ne ya idie se ye ka se ye de ko hono ma ebe kwachiri nanso no ye beto aso se de tie na ai enti enton na sem na ye kana na ofa enton no ye wa horo hono ye wa horo na enton bia nso ni aboa odi ni gina no ewure mu aboa anase fi aboa na omudi ni gina no egu ahoro ahe egu ahoro media de minim ba yese nan asenum yo but me figo nzundi bibiri do no so di biba tuja esu di bia de ebi we ye de we aboa we ne da no na se sa aboa na eda no no na mu sa nton no amobo no mu ense mo de mo wi sa na sa aboa ne nam so sa aboa mo wi ne na ma je se mo wi mo nti sa aboa no quantity no na yenwene nam mimi sei me papa owo me no na ne de nkatia obosum nkatia engineer nkatia ne nton no engineer ye chikraman ene ahyewa abona no fia ti aboabo ahenema me papa kosi aboaje ankoma ne mma no ye nyina na mani ye kire ye ahyewa ene kraman to papa ma ye ti se mai me bra panika che se mai ye nwi sa ahyewa na kraman bi da na se ye ba wimpa ye nhwe se ye be ma obi ayi apaye ama ye yansa ansa na yetimi di bia kan ya no but esa sad na papa ye ni ntino so mi yokuani ntina mi suma video mi yi aboa ni bi but mi nkono ho kura mi suro penina kan na ye nkono ho kura mi suro besi na kura mi bra no bi wo ha o mo mpe amo nti besi na ahenema ye mu bie no onim kra manwe but I share one esa say ye be ye Christopher afi no tie fe ye timi bompa ye ne here nti obia wona na ayamu a isisi ano let's say metiwasi a na ye say nton bia e wo na boa na chiwade sa na nton bia so wo edin a o mo di frɛ sa nton no a otimi say o mehia Otuo Acheampong ntini boss adin na so ebi na meka say bosom katia nyabo bosom katia pe ye nim bosom ko a ana say nton ko a obo ebi dim ka bosom pra e ka bosom pra pe unim ayi a obo bosom pra ye fa kokotuntum ntwansuo no nti uyo obo nton bosom pra untimi fa umfa kokotuntum enka wa no kokotuntum enka wa no ena ye wo bosom po bosom po na
bosompra o kan bosompra bosompra yemfensu sansu de yemfa kokotuntum ntwa nim kakra fenton de nim kakra no ti ni se me bra figo so yo figo menia ma membra also otuo ye kan enton ye hu se de enton etie aha ye se ye jasunsum e kata e maso aha enu so mo se de nipa na ne ba od baba ne ode beba ewia se de ne shebre kra e ba begina nyina ejina ejanton so enti no ne ye bisa se enton egu ahoro na egumu ahoro kra ahe yo medase enton no eye mako dumienu eye mako dumienu aha eye 12 okay. Dumienu no so obia ne edin a ewom ye frɛ ebia nso ne chi wade aha me ba chawate de meka na se na no ofa jump kosi mu ba bi se ne papa side ho no so papa side ho no na omonwe aboawe kramawe ana say apuzo ade ba ko ne se enei no metumi akase ho ba eni ho ebi mo omo kai ye na nanom no de ne de omo ho ze ofaka se omo bompa ye na omutumi Kristo omutumi ba se wo se sadie we yi a ye na nanom di dua yen we no de nyamesom no wo ba yen ko ho enu ti ne ye ka se eduru da se yi a yen ko ha so ho oka wo de wo hunu papa side o na me so a besi sabre minim me papa enton a no oboyi no me so be den se bichi sei na me nchi sei no esu aso bi wo mu oh yes sanso pa ezo ko bisa otuo na me sakoso a me se eye mako 12 me ba show me bawo na mako 12 no de ye be ba ho no ye be bro so na kasa nton na kasa no se de amanfo atiefo tie yen pa enti de ye wo no si bia o se ye ma ani da ho no na de o tie obi ehu ni ye na sa kasa nton na kasa kwa ni ye nya fi ehefa efi fa na bae mumu nim die mu no metumi akase nton no ye eye o se abusua no ye o maame enipa no gira ho ema adie mienu gira na gira ho ma adie mienu no eye 1 o maame eho ena o papa enso achi aha nti se abusua no ye maame no achi dia ene na nton no so papa achi ne friba ansa na obi ehu ekire se esuro bia ne chiwade se ye ko maame abusua eye saa eno maame abusua no so ewo bibia abusua we no omo so nya dai enye ene ewo papa nso side no papa nso achi no eno so ye enton enti eno so papa achi no ene no so soro de omo nso enye eti de mesemeti de o kan yase na se enton no ankasa no efi ya papa abosum ana ese abosum mu an efi ba ya good ai eno ye papa chi papa chi ne way de di dua abusua no o ta se papa chi no de di dua abusua no on se obi ono ma no akase ye nananom eba be si eye efie we no ya di bibi ehye asie o de asenti na ma me ka se enti na se efri abosom mu na yes papa no machi abosom no of e ka bibi no ka abosom pra na se abosom pra de se eye ensuo na afa ensuo nso a ye bosom na bosom o kane no na tete no ye papa no nko na ne tumi tu abosom oba bie no obeka so okoje bosom enti na ma ekoye se ye papa no na ye fa o monton no ye papa se ne papa figo kan ye papa no be ye papa no na si dan e ma no cry enti obesi a otumi di bibi hyase
isa say ye papa no ntimi tu busum nti otimi di bibi hye fie na ase odi bibi ahye ho odi hye ho sa bi na odi ahye ho no ebi nim timi di bibi kwaje bibi odi hye ho otimi di hye ho mi penipa bebre emum sika de mempe ewo efie num ho enti efie bi wo ha even besi na kura yi efie bi wo na tena fie ho a wo tena fie ho a awo anwa utiri nye ya bese be ntimi ngu bi but wo benya bibia na ewo de ye di hye kru no ye di hye sa efie no ene kuro bi wo ha ewo de omo de ye ya kuro ni ginae ene mpanifo mema eku kuro no de omo de ye ya omo de ginae but ye na ye kan ton de a eja ene kura enton no because eja de timi tu eja de ko tu bosom ansa na ode yera ko shim indi enton no se na ye figo kan no enton no ye papa no na edeba nti na ma ye boy ye papa no de no ye waja fam ene wo enafam ye abusua ena no so ye we ndi eno no so madam wasipa Ahenkan 93.3 FM ana masugu so a mutie titi obika titi obichre ana ye ho no me say akolomia adam nye ode masuma something yo abusia for sabre yen sabre no ye beto adwuma die ni so ye kan enton say I said the maker say abosom no fiko o kan bi say ye wo enton no ye wo dumienu ana wo ho no mo minim bosompra awo ho no mo no cry wo betimi ama me bosompra ho abakwasem kakra say bia say obi bo enton bi na ye bosompra bia na ni din kra ba behima na say bia chiwade bia wo say ni kwasen kod ne sakra ke kan kra ampo no wo betimi akama bia obi a wo tie enso afemu aba kakra yo medasi say yakase eye bosompra no mame starting fans free mame fa we ndi kan omudin a omutu no ebi ye boache kwache ajimai saidin no efi eye bosompra dizia se na se me nama bonti na se madam fu bi de kwache a na se ofi oye bosompra asefo no cre na se ni papa enton eye bosompra ena dizia obi din betimi a kire ne nton no cre edi eguta timi kire bia ofi timi kire bia ofi nti enu nti na se wokọ baabi na se ye bo eye mrane a obo edina apeno no obi ahu baabi a ofi odi ase aha nti edin no ena kire baabi a ofi oh yeah okay afa to asuma me ebi nso ne busumuru anu so ye nton ni bia nso ye din a ye tabo na asante me bacho me memfa offense pra na de kakra memfa pra na kakra so no se ye ka bosom pra so a asiefo akra me so minim ewo offense abakwase mu bosom pra ho ni se oda omodo som pra no eye wukuada nkwada ana ede som pra na pra no so na chiwade pa eye offense afasie eye bare afasie ya anasa ahugo fita akoko tuntum chiwade na chiwade no ena echi ni boa enam ompe eno no ye kan say eyo denchem aha enti se wo fie na se ye frau sa edian e bobo so bia na se wo no wonton a wo eye bosompra se ye frau owusu ofowi boache okire ana se ebia amwako a na se wo no wo fie na wutie ya kwache nyina ka ho a wo wonton a wo eye pra bosompra eti ehia na ebusa se nton be na wo na se wo ka se bia wo bretu a wafun misrew mishia na ka se wo bɔ dua na wafun kwachi fuoi
kwachefo boachefo forifo ochrefo ani amakofo ana edin pra ankasa na nso krampo ya dasa ensuo no so no se yesiaw na ebusa se obo nton ben na se okasa obo aduana bretuo okona asenie mepacho wafum ya mimi nim die ekyere me e wa hanum se ni no eye onton eye bosompra na wabusua enso eye o ma me die a obetimi abo e die akyere me enti no ofa onso die nton fo bi be ma me nkyekye mu wo honum kaka se busumuru on busumuru eye asantefo nton a emu otu se ye di sa di ni mawa obi ani mu otu a chese wakwani mu ene di sa di no busumuru no toso bia oboa bibi ye fan se yenya ye be fan se nkoso hin for sa obi a waboa nipa bebre ene di sa abuzundin eto no busumuru na yetimi de to bi ti se oda hanu se ye wo efie bi ye abusia fe wi wa no se ye fe no busumuru dabi na me ka ta chese asante ne ta wo pa but odan ebi wo busumuru ebi wo ha odan ebi wo old town busumuru ebi wo ha nti se o se wo hwete bro no so ana se ohin no ha odimu oye pani ba wanyin na wo hwani se wo hwani mranti brem se wo hwani tete mranti brem abesi ne ya wo se waboa bibi pa ukuru no tiye di sa edine to sa krofo no so no minim fa busumuru ho no na fe eye bosompra edin amokan ebi wo ho a enye se oni akono bonton no nti ne ye de ne to sa nemo ebi a obi a ne na nabi ne na nchi edin a ye de to no yes se mi ze papa enti ene na mu a man ene na ma wo so be ya beti se edin da wo so nko de na se sa be ya efri ya so sa edin ba wo so no e de ya wo sa nton nim dabi efi baby a efi sa nton nim de bae na mu ma bedu so nemo bi na onje bosompra nemo wo papa e bon so bolton foforo se mi agari nyanya ofuri ankoma onu ofori bate wo yenketia onje me papa bia na ne dofo bi adi ofori na ode ne beto na ne wo fa pani bi agadi no wo fa pani bi wo ho na ode ne to no nti ne interest se be oye bosompra enton dini ne achia das sima das pa figo Otuo yema busumuru so kakra na ma omo so oba kwasesa unim kakra na fa na tiefo mu tie yesu nti medase busumburu eye bosoma senia na ofaka no ni mu edu na sani pano so eye obi a ye frɛ no busumburu no anase bosoma odi busumburu no oye nuonyamfo obi a yetumi din edinu di edomanim wo ohaw bi udini di wachi ekwa uze wedi oye nuonyam ni enti obi obehu ni bia hu se pani paadi na nipa wedi owo nuonyam enti no ebia ohaw bi anasa asembi na mokoka okan ya pe na nanim ferie krapo ni obi atumi agi ne tum na otumi ayede atumi ama asem na amoka no atumi adimu ewo on ba bia na koma bia sorry anasa basabasa bi se ne na meken mente me ho ase bi koso na no ewo se busumburu enya duru se pa bibia edemu boko yeso ma bo aso ni onyi eyonini eyonini eno omode no eduam danso a yenkomu no so bia nim se eye esu abrantie eye dabnada eye dabnada esu obrim dabnada ena obi anim se yemfa enko eye yenananu munsuo nim ona oye busumburu ni so na se wachiwade nso eye nantwie ne yo wachiwade nantwie ensa se onwi nantwie ena afi achechede eno eka ho onwe achechede uza achechede enye abusu bi enye nton bi ana yede ewe achechede no ena afi nantwie enso sani ofa kan se Kristo nti ene so ma bobo mpaya no uti to go no beka se kono abompa na onantwi na mo hono ma o na se mi ebusumuru nti me read nantwi so enso na aka yes abusuano no sankofu no se da ni omudi mebre o se omudi ni ye uhwe hio ma busumuru na na se obutimi asa ye de frɛ wo mo
nti so omo de se dem se omo ye omo ni mo nyam no omo de ho no ma na de bia edo mu gina nti se oba hia saa edin ni pa ya na edin mako enye unim enye obia keke ene de saa edin no edidin no ma no ono ofa ode bosompo enso ba mu bosompo anu so ye nsu a se ye ka po a sase so tumi nyina mu ne wo abosom titiu nyina yi fripum to anu de nsu a emu duro on se abosom ni bosom nyina yetumi ka ye di kan pa ye bosompo anu ne nsu po a nsu a chese eya mi hu se de mi sia kan po ho asemafa nsu a emu du awon tim ti e ka bosompo a se obi ye bosompo aje so ni akon o tumi pa bi o tumi wadie nyina so ka to obi wo nton ye bosompo a nti se wo hwe obi o de omo ye bosompo fo no a omo di akeka ben se na ofa na o nyini se bosompo no ono no ne di ne so na emumu no yes ensuo saa o de enka ne se abosom bebri na ekobom ni ntine e ma ono no ne di no kese sa se nse oye nsuo a ota ho nti obi ade ekogu na da no obi ade ne di ekogu no nti na se o me ma ni na mudi mu bibia abremia so ono no tumi ne getu abia se amafo na support no ni tumi enti na ma ni tumi ye kese no ena mo ye kese no ono ye ka ono ne de ena mi kense ono ne de na ogina ono ankasa ne de ono ankasa ode ne ho obi amfa ne de an command na ko ode ne ho wa fa de am hina ode ko hina ade ko na ma fa ma wa de se hina ade ko e kwa na ade be ko nti ono de ono bosompo de enye nsu a eye nsuo nyina kogum de se epo enweda nsuo nyina timewe but epo de enweda because when tumi ni so nti obi a obo tumi sa no na wo na wo de tumi ko kane de ho no chese oye supreme ode ne ho wo pa fa bra wo pa enfema omo de beba no no mbe yedwuma ana ono across na ono na chiwade enso ni okraman na chichiri onu su chi sa de no ana sa po chichire wo me yesi bibia wo bi na enam bia wo bia na uchi mi so san so ti yan achimen mu krai enam bi wo ha yechi enso ye ni nete ye enso ye ni nete na se ye ka titisem de na se titisem de na se na onu po no ochi ade no na titinya na achichire egu onu de free titi ebia ye nim ne ye ya ma okochi achichire no ende mi nim ni mpani nsem ye ma okochiri sa aboa no mo ano emze figo di onim David obia ya no de de ofaka no oka odika cheze me eyamo otu eyamo se seni ana wo to mo fe ade no uchi there's a number of we no do se David ono akroya ene se ono oya ne bosumru yikra so sa ye ya bobusia o kakra eche se ono so da ye ono so ye de sum no kra so ye benada sa bosumpu ya yi e da ye de sum no so ye benada yese epunso odwe pa za oye dwe epu yedwe ntini se o yo bi na bia se o se o papa ene se de me kan no se o bo nton a ye bosom boa enti se na se o yedwe dwefo pa eno no a kire se obi ade ne de abre ntina se ono ahantan kakra ewo ni modum se ye den enkoba nyina bosom nyina mokoba ma be na to ntina se o se o mema na bati enne ma ne yedwe no ebu onyedwe onyedwe na ye ne ebu ni se oyedwe onyedwe eya chede a anase eye na sede a ya obo ade ehye ma no obo ade ehye ne nyina awie no o chenza ha entra ha obu be fuse den a ha kakra na entra no ode anwea eto ne sie se entra ta anwewi ndi se po boso chi se den ontra eye na shed asede se oye
ɛna ne edi kan achichide na wuti wo chi no so achichide ne wo mu ahoro mienu ye wasase so de ɛna ewo nsuo mu de ne yɛfrɛ ne kyɛkyɛ as bɛnbɛn ɛpumu ɛpumu kyɛn ana kyɛkyerɛ ne nyinaa yɛ akyɛkyerɛ ɛna yɛn yɛ deɛ yɛfrɛ no akyɛkyerɛ yɛn yɛ deɛ no ɔnante yɛn yɛ ha akyɛkyerɛ no ɔnante ɔso paa ɛpumu deɛ no so sen yɛn yɛ ha deɛ ɛpumu deɛ no so sen asase so deɛ nti no yɛn yɛ ha no ɛpo no yɛ ha akyɛkyerɛ no deɛ ɔso koraa ɔnyɛ kɛse paa ne mu pumu deɛ deɛ otumi yɛ kɛse na ɔno odwale nsuo mu ara na ɔte nti yɛn yɛ asase so akyɛkyerɛ no wɔkyi ne mu nyɛ akyɛkyerɛ no ɔne ne ti nsuo mu ɔno asɛ Otuo sɛ ɔfa ka sɛ yɛn yɛ deɛ no a ɔnam asase so ɔyɛ deɛ no ɔnante a ɛpomu deɛ no nso saa ɔno nso ɔnan wɔ biribi asa ɔpɛ sɛ ɔnante ba ne nan na nsi nsuo ni ɛnsi ɛfam ɔnsi asase no ase eti ɔno nso nante wɔ ne nsuo no mu saa nso yɛ din baako na yɛde sɛ wɔdware yɛhu sɛ tam bia wɔdware bɛba bɛnante asɛ sɛ no wɔbɛto dɔkorɛ abusua medam ase paa ɛne mo nso modwen kyerɛ kakra a mode aba na ɛbere mu no yɛbɛbɔ ewura abɔnten na atiefoɔ nso ɛde ɔmadwen kyerɛ kakra ɛde aba ɛntɔ no dɔɔso ɛne ɛbere nti no yɛntimi ɛnyɛ ne nyinaa na yɛhwɛ sɛ bi adasɛnɛ bere bɛmu a yɛbɛtumi de deɛ aka no nso atoa atiefoɔ so saa bere yi mensɛmmerɛ no abɔ nonum apa ho sima aduonu nso yɛbɛkɔ akwankwani ase aba na sɛ yɛba a yɛbɛgye atiefoɔ mo nso modwenkyerɛ a mowɔ ɛwɔ dwumadi a yɛdi ho titi obi ka na mo nso wagye yesu titi ɛwɔ bi ɛkyerɛ yɛkɔ aba
Fire who fair Odo Wimu be by you. I sanso akwaba be my Ahenkan 93.3 FM. Ana masuguswa muti to bika ye free kwankoni ase yaba. Ye kwakọ ye hu bia. Ene na kwankoni ase eye brutal ene hono mo so gidi. Amanfo kra papa ye hono mo. Kwankoni de bia ye kwa gidi. Ne bia mikasa ya tiefo. Ya me Meka chiro mse omunya botre e wo honkoni ase wono mo ne nsanfuo no se opre a wo ne bebo Kobra Kosti o ndi ayo Kobra Kosti ana ode oko Achia no ho afa ba bi yo ujina anu se ya na wo na ana puza o de sa me ne wo wai ono mo dia to awo sana osu ana ade wono wa bi mo ni da emzu ohun bi kura da na ohun bi de so nya botre onu se fiko f ede ne kura ne ba no num ka so ona aduru ne so ona aduru se so ono so na sa wo na aduru so a ba be bo no so padi ade food da onya asoma de food se obi ono ma mon kan che no nimo no se me si won twa me won hwe no wankọ no ba be hwe se de na no na ho afa Kobra Kosti unya hu hwe kra o unya hu hwe yo etiefo sabi bebe edu ye be bi ahoma no na monso mabam ye mamu akwaba esanso de badwumadi yi so ahoma no Vodafone no 0201 944 485 0201 944 485 ana MTN no so ye 0554 8209 10 0554 8209 10 Obiaba ahomane so mame engine embrem wentimi anyina 0201 944 485 ene Vodafone no ena MTN no so 0554 8209 10 na me kai mo say obetimi nso ahwe yen o abefo ntankese ne so Facebook Ahenkan FM ni ye Capital FM ana at the same time wetimi so sanso ahwe yen sa abrekro na obetimi ahwe yen YouTube eno so Ahenkan FM Obiaba ahomane so amenji na mbrem. Oh, what is happening? Hello. Hello, good evening. Titiobi kan, no you Titiobi chire. Eba so you be afrefi. Ya frame Kwame Cranting because I free at me and Kumasi. Kwame Cranting you eba cho. Kaka we first me di kan we say enton no ye eja too small de ma oba. Sa. Won say Tete no. Na isa enton na mo ka say ye dumi no. Na e wo ho enti eja no o sase to wo no wale a. Ono no na ohwe sa enton na ye sa abosom na bobodi. Bosuma opese obone man ho ban. Ono akọje etianu no ni eja ne nton. Wahu etianu no na ebe bone man ho ban. Eja ne mu na de no ekodan sa abosom. Ah ode kodna sa so mo mebone man ho ban. Ono na busia sire se wa ye busia foforo. Ejo mo mo na busia no ho ban ye ma no. Tina chese nkwala na obewo mu no mo nton a mo bọ no. Enti de etia no kakra mi so mi fa. Yo yensu ye da wase ne nso wadwo nkyere na mi sha pa. Bye bye. No abusia
said ye na ye nua so e de bae no ono so nchichi ma o de bae no eto asum papa eti na dwumadie ye ba bia ye se yen wo ha nom se no mu abonten no efa bi enim se yen said ye so ayete anom se no so ye nim efa se mu so amu abonten no enti ewia na ebie telephone homa no so de atum na mo so mo de madwonkyere kakra e de ba beka dwumadie ne ho titi obi kan titi obi chero me pa cho chum fi no mam kakra na wo se ma so ayo ha ba cho odi ni be afri me da si pa so atwon wo fi dan so me ka se free ABOABO mba cho ma no ko yo we de medis ma dis radio mba cho the program na mo ye no in fact a program education and papa that's it especially yemebo no na ye best share omo ewo ho no ma ya omo church nse munum de ma ye no mze to de du ba bia na ne kana ye din kakra ye best share say mo de so mo no aside omo no pambi menya mpenifo bia omo so anim de kwani mu te sell mo na omo no mo ti ho no mo no na say ye phone call so kra na benya enye say obenya da je dia ba studios kra ne ashe na mo de o ma so ya ma na fe ya manchi mu no ye nyani yi ko ya pa ko sem kese pa na ya yi shuan ni mu go on ma ye venya go kra ye semo pa no ma ya ta ade se de ya ma ye so pa edasi ya mi shop pa so no so adwin shia o de ma ye edasi pa ye betu wona mo Mabo Titi obi chire me ba cha odi ni be bia ofrefi ya fe me onamo pontualo me kasa fi eti akaman kwanta onabo pontualo odi die ya me tema den wo mana side mo ka bi se me ma ne wo a omuntime nse obabi wo no mu a onena oyewie no obetuma kyerɛw sɛ manisika no nkɔtotɔ nkwala no ho nyama obehu no wakoyi adwini sɛ nagu a pa ne mu ho sei ɛne ne magye nkyerɛ ono so ne dia ode baaye no sɛ de atiefo no dɔɔso no obia wɔ ne haw ɛne sɛ de ya na etia o de ba titi obi kan tre be ba cha odi ni be bia ofrefi enu ma din lova ma ni ka se fast me plama lova mpa cha ma nko in fact me ye be ma baso ye da se abaso for de ma me pa kan se enyo bia ni nim se ni amamne ni amane tie enti we ya mo tie tie no e ma ye hu se ni ye be si eje ya amamne no ye di so na ye di obuo so amasa amane no eti mi abaso bucket ye pa na me de ma mo na me so nya we so entia da kwaku a owo Acheampong enkwanta aye pleno a owo kura ye to na mabo da kwaku chance da program na officer obe sponsor enti bomodian na mi nya wo number no nya me pa chance da amanye no empi no omum ko school kwampo no enkabe de pa omom ko tu klapo no we no me tu exam nti ya dia hia pa ti me so se number no die hia me kan se da kwaku ehia obi a da mam ne se no odi duma na watimi asponja no me yo me bacho ye dance pa ti number no die me sewa me bacho uwie okasa na ya me offense me mfa o telephone nto so me nka ate no Junachiri obi no be kasa why not number na osisi why
aha me da wase no ba nyam papa ila se pa e da mati bebre Tete obi kire Ahenkan 93.3 FM ana masungu so a mutie eno Tete obi kan o antimi anyina so Tete obi kan Tete obi kire me pa cha odi ni bia ofrefi yo me kase tro sra se se me Asante yo me so me kire ma de kakra ba jo kire wadwe ni na obi kase enton a eye waja ne kra wo papa ne kra a edi waji yes certain you say odwen wa e ka wono na ebi ni say mimi say me ye bosum abra nti me nchia uchia me am jisi say ya abrawo so enya wo bosum pra ye wo ahene wafo bosum twe ye wo ahini bebre enti enya say bia sabe ya bosum po ana say bia tisa ya bosum abra be me say eni enton so wo papa kra di wachi na be efre moment e makase be blemu ye bosum ne mu mu nto ba bia ba ko biara ne de wonam ene se na ye so odome wa e ka wono ta yo ye da se ene also adwenchire Tete obi kan oh wantimi anyina so Tete obi kan me na me say na me ta tie phone ta tie ka me pe number no me pa cho ene gina kire ono mo why gina kire ono mo na fa ma Tete obi kan Tete obi kire me pa cho odi ni bia ofrefi e frame ya wasi do me free achuma fene me pa cho ya mo no nkoi eja nyame nhira mo pa on nhira mo so on kan so ho na ade amo ye no ama ye nchiri ma no ye nim hwe nti ama me ti radio ho na me hua de pa nyame nhira nyame mama ho de ye ba Tete obi kan no nyame mama ho de pa na doni pimu me wa ho de anka me sponsor mo papa nyame be kire ya unya no be bia Tete fompe ni fona na mo kire no mo nyina wu ana ye na mafo no fi ntimi mempe ni fo ye kokora na ne ko ye din awati kana ka bi meja na ewia so na so bia ne na dwen papa bi na obek o frɛ na o ka fɛ mema wo nkwala o mo hwɛ o mo no me ne nya dwen kire fɛ so woni wo ba ti na sɛ nyempra na woni ne nyem a ye wo yire na so wo hwɛ no na won tie na esi de na o ka fɛ maniska no ko yimu enti e woni ya wo de be ye no nti no be ka fɛ maniska o maniska no ko yegu e bia woni ne tina woni ne mo ye no wo tie no na wo sɛ woni ne wa e de na agbe ye no ne ba no enti enu ti ana obetumi agi sika wo nkyɛn no asan akɔkɔ yegu e so wo tie no o mu ye mpo na wo tie no obewe enti ono ka fɛ ja o hwɛ kwala no usuba ne oni ye ana be mo fɛ oba no ade a wo a wo hwa kwala ntene no obeyi na to egu beso ma dwen kyerɛ wo bia ne na dwen no obe kyerɛ but me ne nya dwen obe ana so obe kyerɛ wo so wo de mi shop eno adwen kyerɛ nyame nhyira mo nyame nka mo ho pa mo mama ho din da bia na mo me kyerɛ ne mem amen Tete obi kan Tete obi kyerɛ abo zige me pa cho di ni be afrefi me pa cho ye kem ko juba ye be na fem chia me get yo ko de ma no ko program here and the same new kind your program a nice program papa educating young youth na ye ba no that's
na mo sma pa we so ama ye hu so da ko tin se se de be fi ono na makofa dia ba ni so be hu so ye dia boa enfima na ni nya na ampe no na bu no de ebudi ne bo isa se ni wa ma no na chia ni ya to aso ya papa bi ono mo a ti ni se ni mo on sheba sa papa no obie na no eka asem adumi akola na wa wo no na eyeyi isa se when you say ya de ba o se anya wa every day akon ni du da bi a o ba da treasure papa no sabi when you when you be anya na ko be de you be du ono mo ene se ya na ma na ni du tu afi e wo a ni ya fe ma abo zege chia wisha e da se pa titi obi kan jire but odi ni e bi afefi Teacher original asane. Teacher original asane bacho mo anu ko e. The great Apujo. Yo. The great Apujo. Teacher original. Ya go pe bacho mo anu ko. Sure. Ye da mate. Enen chere pa. Mo de mind. Yes we da se pa. Ene yen chiri mai. Yen sia tete amamre no. Enti yeni mu hwe eno ane se ye na mo eno ane se ye nam sa. Eti mu dumadi amudi abai. Boa yen. Esanse me kwa bejo bi ase ye bitame enchombe na ogba na me dumi anjire enchom a me boa aye se mi nsia de enti ombusa obeka so obo bretu enti ya da maso papa eni mu dumadi ya mo dia bei ene mo mi di e da me so ayo ofori no mama mahu se ni free mo sompra ase eye ofori ata ani bi ne ofori ne bra ata so ofori ata mo sompra ase enti mama mahu se me nton a me bo no ifiri bo sompra ase ene eba ye da ma se ene mo nkire papa mo di aba da ye bompa ye se Kwanza tunabeba na agumadie no emu check na papa na mestre minionom te o mun fo mo tidie ne nto Ahenkan FM na o mun tie tie abakwasem ebi ne Ghana ene yenim Ghana ho hwe ene akwala na mo na first ye minim efa Ghana ho ye kana tuna anthem ana ye kana tuna eja the beer would be a beer. I was told you now pay attention. And so, the boy, I know you. Who know Copa and so, who live National Anthem, what got you on to me? On the a teacher of one and so, almost started some of this idea way, a better and Kalano. No more who be beer, almost freer, and now my baby. That's a papa. Yes, what does a pie? I mean, show. Tete obi kan. Tete obi. E pa so ni e bi afefi. Yo no ka se ti Achima Samase. Achima Samase, Asamase ba chama no nko. Ba te na mi Islam boy. O chira won so. Onya mo so kase. Mo ne timba no e be hu be bia e fi. But me fi bosom pla, dia mi ni se. Bosom pla o chira anka enketwan. Yansan so fa adituntun encha ABOABO wisa onfa kaita kuse agofia amen Titi obi kan o Titi obi kire abo zege wi na ko ye kani anko ye bobo ene de wa ma afino ai nambo ajwa da wetinika ye frem ori kire kizo no to kali askeke ye wasi du be eke obi ayire nye e ba so bono nko yi na ofansi de dosu me pacho and adi amu ye die papa na mi hira mo o so hey so say the mama ye hu ni o ma ni so to say Sabi fresh asani me kasa asani enam obi pani bi busam asani enam there suna asani eba bronu asani kru emu ana sasatu esu a bi hu ba bi free asani ne kra na se kire ne se kra mi hu
ɛne yɛ no korɛ ana busua me bɔ koraa ne din ase kyerɛ koraa me hu ɛna busua ko na hu ne ka ntɔn de ne ka menko ho ɛne na ma yɛ me yɛ na wasa asɛm no koraa bi busam sɛ oyɛ ɔkorani a na ase kyerɛ aseɛ no sɛ eba kyɛw so oyɛ hwan ni ɔkorani aguna na so aguna yɛ busua ese yɛ ka sɛ oyɛ aguna ni a na ase kyerɛ eba kyɛw yɛ ofa ekyerɛ mu mate yɛja ba kyɛw open to kwa because aguna ni bia hogo obi omo yɛ quantity mpenfo a omo gu ntie so omo tisako afi omo no so ate oyɛ aguna ni bia no ate ɛyɛ no korɛ ɔkɔsan so a wɔkye ho ɛyɛ no korɛ pa nti na me hu sɛ oyɛ aguna ni no papa panimu bi kyerɛ me aseɛ na me fi sɛ bia wa mixi nti asɛm a ɔka yɛ me no ana wo so waka no nyame hyira mo bibia yɛsua masua bibia firi mu yɛda se papa nyame hyira wo titi obi kan o wantimi anyina so Ahenkan na 93.3 FM sabe o hwɛ obre na abɔ no numa pa ho sima aduonum mienu eva sɛ aka sima enwotwe na nonsia abɔ sabre mefa ofrefo a otwa to akro na makwaje mapamfo no anundifo amanu di sema etwa eto akro na ndi dwumadian aba awieye titi obi kan hello titi obi kan hello titi obi kan good evening titi obi kan no aka titi obi kire Bato me de junior me prefer da. We dey me tell assembly na course na pese me can show na o man pen for so. Hello. E ba jo metie o. Bato upi oda e course we dro no e kwan ne so no. Onya atra benaga. Enkofo be dia bobo ye sa abono me dia kwan no. Almost the same thing me say ma and for us. Yo, me pacho, me ma onu bia kasa wachi esi na wa bonimu na. Me si me ma onu bia kasa wachi na wa bonimu na o de nchemu na man yetu ho na mo. Why? Pacho ba me credit listen me from why. Pacho you must say that. Titi obi chre na muti na ha no se Ahenkan 93.3 FM. Sabre mo betimi so ahwe Fidigadochi ana fili ewo abefo ntintan kese ni so ewo Facebook Ahenkan FM ne capital FM ana bio obetimi so aso ahwe yen ewo YouTube eno so eye Ahenkan FM eno so ye capital FM sa de etie no sabre mi ko sidio bi na mi ko jima pamfo omanu disema etwa to ekra over ebacho edijiwe ni ba wiye okra yo me da manfo ase pa ye da o ase titu ye nim se tew da nyina mbetie ye da o ase papa o mo nko so ntie yen na panina wo so mbe sponsor yen se o mo me so yasen na betumi atukwan akọ mpanifo ho ne o makakasa ye da o ase ntia nkoma me amase teacher ado oni fie wo de o sake kan ni wallet fi se onyimfiri atumansa onyimfiri ahenkan ono di asembeba tiano pa masi tiano any antidora any ni mani na jo antidora any ni mani na edawasi yo figo Otuo yo yeso dedi kai no yeda etiefo nyina ase se obuon ma wafre na wato atumi akere na adwen afadwumadie ho nyame hyira obibia dedi kai no enche bio metoso no medema eye miakasa menana baako a eto apenti adwane to ano eye osaberima oben asiedu achembosome nantahene ono na ope baby a akwaje adwene fi a eho ena mekwaje mensamufi michiane pa ene mikro achemso drofo na mi two captains Obeden Michael amusumichia omo na fe ABOABO anso a michia eye mafia odira woda ene medofofo ina
ada obi wura fibia na bebre oni edin doso na say breno so aso se me ka say me bobodi na aha atim so adrofo de me chia mo pa me krom ne ho a enti me chia mo papa yo ene ebusuafo damas papa ene mo bre ene madaji mo say ya mo dia ba betra no me say acheche ensemu ede ama etiefo sabdom gidi sese ye ka enton a ye etiefo muti no kakra de omotimi ye de ato omukotodwem adachi bia se o hia obi ni busan se enton be na ogba obetimi aka na busan se busan be na ogbo nso a obetimi nso aka medamasi bebre aha aye ahenkan 93.3 FM so ohwe obre na akasima na no nsia abo ebesoro dwumadi ni so a ano no sabre misminfa enhia kase enkoma teacher Otuo Acheampong Acheampong from teacher Kusto and check as here enkoma pa ana enkoma me mama anti adwade Roman oye provision store on my Mr. Shintima bro sano enchia on my bro san atro animu nyame adom honom na store no ewo ana afi me ba kwabna bo ahen enchia kase here enkoma na mere efia frempoma sabre mi chechia mo nyina na asida edio no bienzo enkoma akolomia me producer ba ko na gina mechia no se enwuma ekoba nyina ono na ebo no nyina eduru bi no manyum ne kem me hwe na me hu bi a ofa ye mze na ko pension fu ni bia no okoyes na asa ana nyu no so kem ana de edio bi me nkoma me producer kese pa ba ko yes DJ Ziggy Brown so mbe hu YouTube ana se bia Facebook a na e ono na da Roma ana enam ni so a me hu yen e wo ho no mo e djuma kese pa ano obo e wo anum se asida kese enko emane pa sabi etiefo mo mutie nyina ye dia asida kese ema mo nyina na minsha obibia otie yen se bibi ne koyi a momo ya baso bibi nso a ankoyi no na mode ache yen sabi ye de besi anum se titi obi kan titi obi kire ye wono dasene midia mejiso eye Otuo Acheampong so wo share me na se wo frame ya apozo a mejo so bye bye. Radio Papa, ABOABO. Thank you. Radio Papa, ABOABO. Thank you. And good.